brenum no na den se wo ne Kwahufo ni hia ntokwa obedi won so nkoni Kwahufo ye nkrofo bi a otu batafri adanse ayase enama danse eni de nkyira ntokwa na ekokoso woni nti se yeka Kwahu a ye kire bretu abusua efiri se bretu fo na chichire Kwahu enka ne titi bremu no ne wo Kwahu ahenie sanso na no wo kodiabe ahenie ena me no kasai omotefa ako yenso e bibi mfa Kwahu ahenie ho Tibere mu no ebra kanfo be pie oman Ghana mu no omokoko ntokwa bebre ebedrum rebi ma de nkyira ene adanse be kontokwa na santokwa nim no na kanfo bebre na da so te adanse na de nkyirafo ato won ho agu adansefo no so yie pa ekyerese no ono won kontokwa bebre na sabre ne namusuaku a otabo a won ho eye bretu abusua ene oyoko abusua mekyerese bretu abusua mu na Kwahu efri baaye sanso na oyoko abusua mu na Asante efri baaye eno nti so obi bedi Asante manimu a ananse obeya Asante hina egisa ofri oyoko abusua bretu abusua ko mpanimfo no bi etena asese omode ntokwa ne dɔɔso ene opasomdwe enti obete won ho afri adanse sabre no adehye bi a na omoye anuafo esori di bretu abusua nim wondi ni nana esono jima nana boahin anantu nana imposo frempon ene nana adujamfi sa anuafo yi ebra odi bretu abusua ko nanim no ebi mote won ho se oma abekyekyere wo moman sankrofo no bi na kyekyere Asante Mampong, Asante Jamase, ene binom so kyekyere Asante Afijase, bekyere adwoso dwabe mantemu. Nana esono jima edi bretu abusuakuo dodo na akọ wonanim. Na oto wonani no odika hu se abusuakuo bi ete asase na okoso ne so dada. Sa nipakoi na omo ne guafo no. Guafo yi ene bretu foi ekontokwa na enye ntokwa ketwa. Enso be boden. Bretu foi timidi guafo no so nkunim. Ema opamo wo mo agi asase no. Emfie bi akyire no nana enso no jima efri. Omoma no ofa ase na ekua mu Mampong agye ebedi na ade edrumre bi no na bretu abusuaku a omakopi mu Asante Mampong no na omo ne yedifo enya ntokwa sanso na no ani dwabefo no ewo ntokwa ne koba ase bretu abusuaku a na esono jimade wo mo besue tokwabo ho no ewoso omo ba bebo Asante Mampong no woko ntokwa abakosem kyerɛ sɛ na ekua mu Mampong agye eyo hini bi a osoro ntokwa pa ne hu aka ne sɛ obekɔ akɔbo Asante kwa no akɔhwere ne nkwa mekyerɛ sɛ obewu ma ne na adwen se obekọ ntokwa na ode ne ho akọba afode de obesesa na busuakuo ni nyina afri baabi owo no akọba won sesen wo baabi foforo oto ne safre wo hene bi a ne yefre no nana oheme saa wo hene no ye barima bi a odi ntokwa animu a ne ho ode ne yie pa no odi ade wo afijase nkuro nketua no mbinu saa kwantu yi a na ekua mo agye edi bretuofo ni etu no ntokwa be na omokokon ye ansa na meto aso no mesre so be subscribe to my YouTube channel no so hwe videos no na sa wonya ya mesre so be ne sa enani de di kan so a o hwe me video a mesre se na waye ne sa ma me enu ntina na ekua mo Mampong agye efa ohime edi ne manfo anim ebepie mu ohwediem mekira agogo hwediem Omusunsun fidie bebre ema wana tamfo enu ntine den se oman bi abusuakuo bi anasa akofo bi ebetumi ato won sore no metutu amana asunsun fidie bebre ewo omo hye so ehonum no na ekua mo Mampong agye ehyase ehyehye mra bebre eyi mpanimfo a obeboa na ama na bu na hini na obrimfa ahu ebeye ni jase hene na kwame onini afari ebeye ni bonkum hene na ohime a oboa Mampong agye ekoso ye no baabi owo no enimonyama na Mampong agye edi hye ohime ne se omane beye asafo hene ebre kwa animu no na ohime ebedane abetifi hene enam ne so mpenti ebre bidruya na ekua mo Mampong agye ewareye ne din ni na obene wa abona saa na ire no frebusuakuo bi mu a yefre no aduamo kamea yese aya amamre da ho a ohene bi a obeba bedi akonwa ewo Kwahu no ewose oware free na ire a odika na busua mu Kwahufo no anase bretufo no anteboni bia nanso ebedru mre bi a omunya ankra efri Asante Achen enekase bi a ne yefre ni na natwene bo akodua se omomra mekantam se omusha Asante Achemase sasema na ekua mo ati anya ni de eno nti oye na adwen se obekọ akọhye obi ase de one na busua ni nyina beto awa akwantuo so no atu afri baabi a wote no eno nti omude o mani kyerɛ pipo bi a ne yefre no dwerebe omakwantuo mu no baabi omudi kan so ye no omude omo hene Mampong agye din na tu kro no oto honum di Kwahu Mampong ene se kro no ene ankase abakosem kyerɛ se sa bretu abusuakuo yi na den se etode bi a
a ombetena faako ache ede na wo mu bi beka se onto aso nkɔ wonani saa atenetuo yi ene nam so ema etena efri bretuo mu nso baaye na ekua mu amampɔn agye esoma ne nkrɔfo se ɔmo hwehwɛ nsase eni baabi ɔmo tena ɔmo asum bedwo ɔmo yakro bi na ekua mu amampɔn agye asomafo ni mu baako eba beka kyerɛ nana se ɔhunu asase bi a saa asase no ɛho dwu yie paa ɛno nti ɔmo nyinaa ntu nkɔtena hɔ saa bia ye na ebe nsuo bi a yɛfrɛ hɔ no subiri ɛno nti na ekua mu amampɔn agye eni abusuafo yi tu kɔtena hɔ saa bia ye ɔto hɔ nom din abeni ene ɛhɔ no ɔmo hene ene ɔmo amamre bebre na ɛwɔ ɛbra na ekua mu abɛsua saa bia ye hɔ no ɔmo amfa na ho gro so kra ɔmo ni nkura ahodoɔ bebre na kokɔ ntɔkwa na enam sɛ mepo ene abotan atwa hɔ ahyia nti abre bia no sɛ nkrɔfokuo bi yɛ wɔ n'adwen sɛ ɔno ɔmo ba abɛko a deɛ na ɔyɛ ni sɛ ɔfra bipo yi ɛkɔsoro emunu aboa kɛse adiku wɔ natamfo wema ɔman bi a ɔyɛ wɔ n'adwen sɛ ɔne kwahufoɔ ne bɛko no ɔamfa na ho gro so kra ɛnam bia yɛ ano ɔmo te ene kwan a ɔfa so ko wɔ ntɔkwa nti no na wɔsa ɔmo mrane sɛ Asaase Aban ewiase wɔ hɔ yi sɛ ɔne Asaase Aban enya ntɔkwa a yɛbɔ ukofie kowu na ekua mu akyekye nsase ene nkura hodoɔ na ɛma na busuafoɔ no sɛ ɔmo ni aheni ɛwɔ so ene sɛ ɔkɔ Kwahu a wɔn ahu sɛ ɔheni wei ɛyɛ bretuo ni a na ɔyɛ ɛtenani kan hunu sɛ ɛtena ɛno anso ne bretuo sɛ ɔpɛ sɛ ɔhu ɛtena anaasɛ bretuo nkuro yi a ɔmo kyekyere ya sɛ ɔkɔ YouTube a makyerɛkyerɛ mu nyinaa wɔ hɔ nkuro no bi ne Asante Mampong Jamaase Afigyaase ɔmo baayɛ bedru Saneagya ɔkyekyere Asante Achimhwedie ɔmo kyekyere Dworobɛn so ɛbɛ kyekyere Kwahu Mampong ɛne nkuro ahodoɔ no bi a ɛka ho ansa na ɔmo ba bɛkyekyere Abeni abakosɛm kyerɛ sɛ Kwahufoɔ yɛ nkrɔfoɔ bi a ɔmo tutu akwan yie paa ɛkame yɛ sɛ okɔ baabia na obehu ɛtena abusuakuo anaasɛ bretu abusuakuo ɛwɔ hɔ no na ɔyɛ nkrɔfokuo bi a ɔpa akwantuo yie paa na sɛ ɔmo kɔ na sɛ ogya bi wɔ hɔ no mu a wɔn a obegya wɔn hɔ no ɔmo na ɛbɛdane ɛtenafoɔ no abakosɛm kyerɛ sɛ na ekua mu amampɔn agye yi ɛyɛ ɔhene bi a wanka wu anhwɛ mekyerɛ sɛ wangu otu yira ayɛ sɛde abakosɛm ɛkyerɛ no ekohyɛ duam ene so ɔkɔ Kwahu a obehu dua no abakosɛm mpo kyerɛ sɛ ɛnka ne tetemre mu hɔ ɔba no sɛ woduru dua yi ho na sɛ ɔbɔ na nan din na sɛ wokyea na wobɛte sɛ ne kasa efiri dua nim ɛɛba otimi gye so ɛma ne nyɛ ɔnwanwa efiri sɛ na ekua mu amampɔn agye ɛyɛ bretuo ni sɛ wopɛ bre a wokɔ saa kɔman mu a w'ani bɛgye paa ɛyɛ oforisuo bosomi a ɛdi Yesu wusɔre ɛda mekyerɛ Easter celebration sɛ duru hɔ nom a Kwahu ɛnyɛ fɛdi agorɔ koraa sɛ ɔte Kwahu na sɛ ɔhwɛ video yi a ɛda pa mu no na wato nsa afrɛ me na me nso mabɛgye m'ani bi meda mo ase abakosɛm bɛɛ bio ɛna apɛ sɛ yɛsua ho adeɛ comment ɛwɔ comment section ni me ready na mayɛ